Nyom aduanan kron. Ama nyina muntie yei. Mu a mote wiase nyina munya aso. Nipa man papa hwekwa o. Mmarima ma wowo din o. Adefo ne ahiafo nyina mano beka anyansasem na makomam insusuye ye nhunumu ara nko. Mebre maso ase matie abebusem. Mede sankubo mekire me be ase. Adenti na minstro na bone mu. Nna matefo amumu yotwa me ho hia mu. Wode won ho to won ahonyade so. Na wode won adedodo hoahoa won ho. Onuare ntumi nye onipa da. Oremma onyankopon ne mpatade. Na won kra agye abo ye den. Na emanu gya hokra. Se won tena se arada. Na wanhunu edamena. Na wohunu se anyansafo wuwu. Na saa nso na nkwasea ne agimfo seye. Na wogya won ahode ma ebinom. Ontirim ni se won adan betena hoda. Na won afie atena ho akosi awo ntoato aso so. Wode won din toto won saase. Nanso onipa o anidie mu no orentena mu. Otese mmoa a woyi won ho. Okwan a nkwasea faso nie. Na won a wope won anumasem no di won achi. Oboa asamando se nwan. Owuo hwe won so. Na tenenefo betietia won so anopa. Na won de asamando besai won ahofe. Na wanya tena bia bio. Na mekra de onyankopon beje no asamando nsam. Na obeje me. Se obi nya ne ho a nsuro. Se ne fie anim onyam redoso a nsuro. Na owu a oremfa emu bibiara nko. Na anim onyam resane ni nachi. Se ohyira ne kra ne nkwa bremu. Nso woyi wo ayese wo ye wo ho yi a. Obekọ na janom abusua mu. Orenhunu han ara da. Onipa a owa ni die mu na oni hunumu no. Otese mmoa a oyi won ho.